Hello, try 1 2. 1 2. Hello, try. 2 1 2. Hello. Hello. Sabri ebesre na obia momoding na ontenase emayen wo megwemu na ho media fono yebesre na mo position mo huye na gwemu ada ho enchekura na jumedi ne ba bi fiase a nesa enunti obia bebe bintina na omegwemu na ho yesre mara. Enchakra no Akuapem Odwira obia ntrase obia mpe baby ntra ansa no Akuapem apue obia mpe baby ntra ansa no Akuapem apue yesra wo megwemu na ho enchakra no Akuapem Odwira ti wo megwemu na ho yesra mu Osi ade ayo kwesi akufu kan se biri kuku abe no suburo no awon fe duru onam o Akuapem nam ye wura nam o kan se biri nam o suburo no awon fe duru anansia ne ye ma pen no se jabayan Akuapem nam Atache minusro na o onam Akuapem nam onenem pakanfo nenam nanani fahine no di anim ofiwa eye adontehire otobo no di so eye nana esieri okọ no di so Oya no sign ne bo afansa Akuapem krontine Akuapem abaw onam ye wura nam Akuapem nam
sie wie yebesre na obia tenase yebesre obia ntitwam ogwam sabri nana kwame donko kisi edu akrahire osan yokoma mpaine ono na oresawi obroni bekese na ya historic day pa tinani abre yesre wo megwam na ho
wasi. Oyin pintinfo yeda wasi. Asomfo yeda wasi. Mama ofia ayeshew papa. Eyi na kire ahini, eyi na kire ahini, eyi na kire ahini, eyi na kire so Akuapem ye obi. Ye wo wura ba akopɛ. One ne ose ade ye kwasi akufo otoso abiesa ka unse ebiri. Kukuabene osubro no wa ofedru. Anansia ne ye ma pem no sanga abayen. Ohiri TV3. Yo yada wasi. Yo sabri de esa ne brain nti yembri bia ye de be wano kakra sabri Akuapem ngura tenase ye be chia no na ne chia no ya sesam kakra ye hwe dom ne ade na achia mi chia wie pe na divisional chiefs echia wo chia won achia ma 5 divisions ni nyina na ye de atoya so yo and it is abri Akuapem ngura tenase ye be mana ha achia me bedikan Udi ohina ni mu akwa ho ntama yi Uwie pe na osahene bu afoansa Akuapem kronti hene ono no bedi so uwie pe na otonobo yankwasi adontenhene ono na edu no so dino enye otobo eye otonobo ohene okasa otonobo ase eye opokuware otumfo opokuware no de se digni man eye otonobo yankwasi adontenhene a wo Akuapem mu ha Oya na okofrobo oye man osi ahini tu ahini oje aware osim kwatia ono na edu no so Owie pe na osuo a odumja na na nifahene ono na edu no so Oya na osaberima enyine esiodi oko ono na edu no so Sabria yechia yenwura wie sorry enyine etu nana pienti eyetutu hene na wasi nana 5 divisions yi wogina wa moku Akuapem nyina enti won achia yi na yebe ma okoma mpanyine na wonso won atoya so okoma mpanyine wie pe na yebe sere esa na bere ni nti
Ye besre na ochiame baako regional minister edu anim ho na we hia ne kwan de naba. Obaako sorry no di regional minister kan no fa namra. You yempen ye chiewie. You sabri ye chiewie se no Akuapem tia. Yembribia mu yede mpaibo wodi onyame ne amane ne amamre le chichu Akuapem nti yebeto nsa frɛ Reverend Odwira Ampabing a ono no ye matedi sofupehin ewo Akuapem krudua mu ha abra papa reba mu memfa nsambo nhia no fa yembe hye Awurade nsa adofo no mu wo Yesu Kristo di mesre nananom ni penye hia se yebema yemusu kakra didi mu ara na ya di yako tumfo nyankopon eni dani dwumadi nyina hyedensa yada wase obade nyankopon yeda wase ani enim senti a yeda wase esense bebre na wayama yen yeda wase Akuapem hu yeda wase nananom yeda wase osiade yo yeda wase nipadom a waso won fie chichi ne bencheye abehyiamu ewo oforikuma fie ana asenka wudi onyame akwantu o madum yede ayeye ne nkamfo nyina ma na yeda wase Akuapem Odwira hu afie ne ebehye afie ahanu abien afahye ade akai bra nananom ehye Odwira afahye ase nanana ya nye otumfo nyame na ya pa ho ntamayi ya tu nsa fro te betena dwom be fa ade nyina anom ma wutumi nu ahodi nsane wo fia ha ma wani onyam nsane wo fia ha ma wadom abuka mfa yenso na dwumadie nkwa wie ya asomdue mu ya de nipa hia hye wo nsa ka obi biara koma ka yenyina bom e wo dokwanso na ma wunhyira ne wadom embra yenso ebi nka Akuapem nyinara adom rei yempa ye ni se madwumadie nkoso asomdue mu ne ebe basapasa ye de yesi anu kwa wo Jesus Christ ni din mu na ye kase nyame ba atampa be fa di nyinara no mu na se ni nyina kwa wieye na dwumadie nyina wie peye ma ehye wudin kronkron na ne onyama ye de nase ayeye ne nkamfo a enikabea ebe hye wudin ne onyam ya kase ye wo na waye na asenka wudin waja oba na sunsom kronkron ne din mu amen. You then the catcher Reverend Papa Sofo Yedawase Sabri Edu baby a yebedangama na nanoma chiame na wabeka biribi achire yen na nanoma mayen yebesre achiame no wabeka biribi achire yen na nanoma mayen regional minister Edu heide na yebesre na regional minister atanase ansana mwako kebribi achire ne nanom wedu ha preko Young mama regional minister Edu heide na orutuaso echia yengra preko young mama Rita Akusia Awati Eastern Regional Minister on ene dom ne namui on the police phone paying on the Akuapem North Municipal Assembly MCE and Okre District DCE on also one ne kano wa wonga bidue yesanwe Buakwa South MCE nso wa ha ono ya no san ye jase hene wo fia ha ni ding na hi ning de chirikwie edu sapong ono yo Akuapem hene jase hene wo fia ha ye won se eyezu na won se yezu fu bebre di achi
when that day a strunko. Your musician, Keseba Quia Tinidia. Ono so adu ha keke fosu o ka ha life dia o fi Akuapem mu ha yepe ti enne so Akuapem ready dwument se a wa ba ode na enu nyamba betachi keke fosu you o she se na we ni ti afa kra kire o so ye star Honorable Kufia Ete Owaha. Now Honorable John Evans Kumuji. Akuapem North Municipal Chief Executive of Kanyang Mameho. Your police from paying for Bifi region. Ni Bifi municipality or Kanyang Mameho on and by. Sabri NDC Vice Chairman. Ono na wedu gwemu ha ochie yo di achi dinga nipa shedade nim ne pa ye baba tunde ne wo ni dinga nkasa de kwaku Japan Sabriya yeng mama atana si de na yebesre se wobe megwe mu ada ho na achiame akabribi edi achire yen nenanom de amayen Peñago chojan po kwa mi so asase ansa asona pa phone san eduana phone san asaje phone san ekona san aguna phone san eduana brade moje san mo sabe mu ye medwane akamu mpeni ko fin so de si ansa mpeni ko moje san mo na dan kwanso na do kwansa me frema enye den enye bone osade oyo ko je ku foto so abiesa na bai no okinka nwumeri ma hwehwe ma ndo se eye Akuapem dwura wo fi ase twai mfisi ahaduni mereba no so sabe asamanfo kura so wopododo na ate asefo obehwe no kwampa biara wo fa so edi afe no waye enne wato nsafre ni jase ni kuman ni kronti akwabiafo benkum ni fa I don't think the woman na ya nadi yadi na ya fenshe afeshen sabia biasan ya sire kwan sa afesha yeridi munyina ye ngachi onipa biara wa na adwene se e ka ne nkwa anka mason bodo monsesan nipa bi wo wa sabia biasan ojiran so moya me hwe onyankopa da uruma na nama da uruma yedim se bia be enne wodeda mfirisia hanua yefi ase twodwura wo Akuapem mu obiara asabi wode adwura be cha nsan eye nhira eye nkoso ye nga hira nyina nkwase o ahemia wo Akuapem nkoso
Akuapem nkoso, Akuapem nkoso, Akuapem nkoso, MC in the regional minister nkoso. Adishia wa he nyina mesre adwuma sika awo awarama. Onipa bi asa bi asa. Ene de yeri di se adwuma yeri da nadi. Wonga ni sika wonya bi. Wonga ni aware wonya bi. Wonga ni ma wonya bi. Na munyina wonga echi. No so da yedi mfrishia ahenu mini adwuma menya adwuma mini ba menya ba mi biribi aye onipa bone ka ne nko na nka adwuma yedi ode nan asifam se ka ne nko a anka yedi so onipa ayo kai sabia di asa esa yegui inshira yesrei onka ho bi baye zanio baye zanio baye zanio. Mpanya Fremway, no defeater medi, no the tuntu medi, the yakana, the yakan, yasa nanimo, samanfo, munya ngechi, afasha, yababedi, fisha henu, aye chodra, Akuapem, munya ngechi, bibia nkoso wano, obiara asabi biasa, what did you make basha and sa, and a woman nim, Akwansere biara, o pupu ni tikura, no for mayan, or Pabona Kaneko, those of you medi, or the nice firm, say ye, so the pano, Sabia biasa, Osaka Najuna, Baye Ugwe, Sanyo, Baye Sanyo, Baye Sanyo. You, Achiame Yedamonse. Sabri, Obroni say purpose of gathering. Butaintia yeshemu wahane day. Enuti yebeton safre Akuapem chief of staff. Ye nyina yeta friend lawyer George Aduyubu na wabemayen welcome address na yedi fi Jumedina se sabi abra lawyer rebe mumie mfanse mboke se inshia ne kwan abra lawyer Aduyubu rebe. Thank you and thank you. Mesre na makase sa event ana juma yedi wahane eda international community but we are say afana nyina no erehwe na ekoso wa ha ne senti mesre with your kind permission na maka welcome address no ewo potokasem said that we are say afana nyina no ebete at least na ekoso for the moment. Now, make answer. What I said was that this event is exposed to the international community, and for that matter, I'll crave your indulgence to do my presentation in English language. Thank you. Mr. Chairman or Nana Chairman Osadio Kwesi Ekufu Otoso Ebiesa Akuapem Divisional Chiefs Nadanom, Queen Mothers, Ministers of State, and more particularly to our mother, Honorable Rita Akosua-Abote, the Eastern Regional Minister, Members of Parliament, Municipal Chief Executives, Force Commanders, the clergy,
ladies and gentlemen of the Ink fraternity, distinguished ladies and gentlemen, it is a profound honor to stand before you today on this historic Tuesday, 10th day of March 2026. As we gather here in the sacred and serene heights of Akuapem, the air itself feels thick with the spirit of our ancestors and the vibrant energy of a people reborn. On behalf of Akuapem, Osadia Okwesi Ekufu III, and the Odwira Planning Committee, that is the Odwira 200 Planning Committee, I welcome you to the official launch of a milestone 2 centuries in the making, the 200th anniversary of the Odwira Festival. 200 years is not merely a measure of time, it is a testament to resilience when our forefathers first celebrated Odwira. Our theme, 200 years of Odwira, honoring our heritage, securing our future, reflects a dual responsibility we cherish. To honor our heritage means we salute the bravery of our forefathers. To honor our heritage means we celebrate the roots that make our culture a beautiful medley. From the majestic surrounding or sounding of the Fontomfrom to the sacred path of the Black Stool, we are custodians of a legacy that have survived the pressures of colonization. We stand here today because our ancestors refused to let their identity fade. As we launch these festivities, we are not just looking backwards, but we are also looking forward. It means ensuring that the next generation of Akuapem, our tech-savvy youth, finds as much as pride in the Odwira. It means protecting our land and our environment and ensuring that the green hills of Akuapem remain lush and another 20 or 200 years to come. It means unity. The strength of Akuapem State lies in our ability to speak one voice under the great umbrella of Akuapem. Over the coming months, the bicentennial celebration will serve as a catalyst for development. We aren't just celebrating with pomp and pageantry. We are launching initiatives of education, healthcare, sustainable tourism that will serve the Odwira legacy forever and ever. To our visitors and friends from across the world, Akuapem is your home. Feel the hospitality of the mountains. Breathe in the peace of our tradition. As we pour the libation and beat the drums to signify the start of the 200th year journey, let us remember that we are the bridge. We are the link between the giants who came before us and the children who will follow. I formally welcome you to the launch of the 200th Odwira Festival. Let the celebration be peaceful. Let the reflections be deep. And let the unity of Akuapem be eternal. Thank you and welcome to Akuapem. Thank you and God bless all of you. Amen. Wanchro chimo amayen kakra yengra. Yo, Akuapem de anaso Akuapem mu ade esane se where school fi aso ahenti ne awanko school anko achiri kura we Harvard. Ntini okan bia ya ate ase momo munsema lawyer George Adoyobo onsembo nu so you do baby a obroni beke say introduction of dignitaries na baby a yedui yebedi kan adda yen ahemfo mpen adi ne ewia ye de mpen e kan nyina atoaso enedei Akuapem nyina ewura His Royal Majesty
the king nanu ya na meti din ba ko metwam na me baabi o se TV3 o hini TV3 na mbisa o za den o so Akuapem hini na ni uda o se TV3 iti His Royal Majesty o si ade yakosi akufo to so abiesa Akuapem hini watena na ahimwam anya mwani Jesu Akuapem hini te ya na ya senior divisional chief owe Akuapem osahene boafo ansa otoso abiesa oha yiria na donting menwura otonobo jankwasi a otoso abien oha adonting yiria na osuo a odumja otutu ababi o a otoso enum owa yiria na ma mixe ba kompacho na na jazi di fachem ezaka wona oba zala di fahire ba la yina poto gubu hwe gubu ni nyina kokwa nsankuru no mesre e di fachem okoforobo osi ahini tu ahini oye man oja aware osim kwetia owa yeria na enyine esiedu oko benkumene owa yeria yewo koma mpai ni nyina wa ha koma mpai ni yesra moma mu nsaso na yehum kakra yewu yeria yewo nkronkro ahemfo yewo nana mampong hene mampongura owa ha koko hene owa ha yeria yewo abotati hene owa ha yeria yewo obosumase hene owa ha yewo tutu hene ewa ha ene yewo okurase hene ewa ha yewo adoso enso ewa ha ene yewo yensiso dukuru ononso wa ha ene yewo benkum osumanyao ononso wa ha yewesre nana yewo ene yewo nifa osumanyao ononso wa ha yewo abonse hene ewa ha na yewo atweasin hene ewa ha yewo nsawo mu hene ewa ha yewo nana oparikwaf ono ohwechi wo ahwerase ononso wa ha yewo dewu hemia ewa ha yewo nana nifa hemia ewu esanka me bonidin dikan mesre mu fanche yewo ewu wa ha yesre nanoyi wadaroma weja mea na mesa nanoyi eyekrunti hemia owa ha yiria nananom bebre wa ha onga yebo wondin ankobiafo wa ha nananom nyina aba fefefe saa na woye nanen yew nti nananom wa ha onga aba fefefe wo nananom akonfo nso wa ha yew onga aba fefefe yewa ahene ma ne ahene nana wa ha nkronkro achia mi nyina nso ewa ha Sabri Queen Mothers Association of Ghana wa ha ohemia ba kwa yete nim nipa ya nana adwa a window ono ne yehede nim no pa nana no yentumi amomudin amomfa nche yewa ahemia bia wo fi akwam divisional Queen Mother ba ko wa ha yewa okugwa sinsianemu wa ha ekugwa nsianemu wa ha ebriu hene ni nsianemu wa ha nana no nyina aba fefefe sabri de sabri yewo nana ewuku sechi enso wa ha eye Akuapem puntu hene o wa ha Akuapem nkabo mu hene ono nso wa ha bi yewesre jumedi no dom no doso
Sabri yo media houses bebree wa ha. Yo media general fo wa ha. Asase pa radio na asase pa fo ni amebɔ monkae ne sɛ dwumadi a yɛredi wa ha yi ɛda so live ɛwɔ asase pa ɛna akɔ asase pa TV wɔ Facebook a ɛno nso yɛ live wɔ hɔ wɔne yɛn adi nsa wɔ so pa fiti last year Odwira a wɔn abɔ wɔn homɔden pa momɔ mo nsɛm soronko ɛma asase pa radio and TV yɛwɔ media general TV3 onua TV wɔde wɔn stations nyinaa ba ha wɔn nso saa abiri a yɛdi dwuma yi ɛno nso da so a obiara retie na ɔrehwɛ yɛ media fo bebree wa ofie TV ofie media entertainment Akro Daily kyɛ sɛ Facebook de saa abiri eyi nkoa dwumadi na ɛretwa gu hɔ pa ɛrekɔ live nti obiara wonni akora afei yɛwɔ mpanyin a wofie abɛn mu yɛwɔ mpanyin a wofie abɛn mu yɛwɔ commission on culture fo ɛwɔ ha wɔwɔ ha a wɔma wɔ mu so na yɛhu wɔn yɛwɔ tourism fo wɔ ha yɛbɛsrɛ no ama wɔ mu so na yɛhu wɔn sabri de dɔm a ɛwɔ ha bebree na ne nti a mede ne aka yi bɛdi akyi ne sɛ wɔn a efie abɛn mu no wɔn a ɛda ano no yɛwɔ obroni bɛkɛsi the ruling party National Democratic Congress a yɛtwa ne tia sɛ NDC EDA program nanso si yɛde fam yɛwɔ wɔn vice chairman a obesi party nanan Owura Kwekwe Japan a yɛta frɛ ne Tunde Yewu ɔno ɔyɛ vice chairman ɛma constituency ɔhini sɛ atama ne hu na mo ntama yɛwɔ Okre DC ɛwɔ ha ɛyɛ nnua yɛn pɛhini Kofi Ayete ɛwɔ ha yɛwia ne yɛwɔ Akuapem North Municipal Chief Executive Honorable John Evans Kumoji ɛwɔ ha Miami MC ɛwɔ ha pa yɛwia na yɛn maame batampa a ɔwɔ nufuntamra ma ɛso amansan yɛn maame ɔba di regional minister nkrɔfo bebree abade na maame anodwo de sum kura na wo fa telephone na wo frɛ na ne yɛti biara ɔbɛfa sɛ nye biribi kura ɔde bɛma wa sɛ ne call nko ɔpekede wo sɛ bɛkwen din fatana kono yɛnwura president ɔhwɛ mu na ɔde ne ma Eastern region ho so obetumi ayɛ adwuma no yɛwɔ yɛn maame Rita Akosua Awate Eastern regional minister tina yɛhwɛ mpanyin a ɛwɔ ha na yɛabɔ wɔn din yɛsrɛ obi a yɛante ne din no yɛsrɛ na ɔmfa nkyɛ yɛn kakra saa bere de yɛbɛto nsa de afrɛ yɛn agya yɛn divisional chief ɔyɛ man ɔkoforoboɔ osi ahene tu ahene ogya aware osim kwatia ɔtɔ so abien baabi adu no ɔne na adu no so mommo nsɛm ma nana ne titles yi ɛna fam nsɛmbɔ no so yɛsrɛ mommo mo nsɛm ma no Otiam Jerry aboding na na dos ebishen tamase nti ne won tamase na ya na de ahye ho odi aware ni se eye ba ko pe ne medi eye yewura benkum hene oh yekoje aware man enya no nkuto no nam enu twemu no Ewura Chami, over my toe. Ewura, or see idea, because you have to see a biesa. So, Bema me quanga, me casa, a ne numasem, and your man numasem. Ewura regional minister. Yamawa Kwaba. Wanga, Fia Beng Munina, municipal chief executives and ne.
NDC phone penny, Yamamuna Aquaba Sonko. What you say, yen sponsors are a war. Said you may dear Babidi, Mitcha Mania, you who be war. One a be cash and on Zumo more wounding. Monhuahuao, Namunio to media. Mwan so na yang asemi ebe ko echiri amayen monhwe na mommo hu dawru sonko enu twemu yi asofo yi mwa na mo bishira yen abom paye mu yi hwamma hye yenden yemo makwaba enu twemu yi nansen akonfo presence ayire wa ha papa akonfo si aka won ahye na young spiritual awareness ne identify kasi ashe wonsem wadaso yi won hwedi ahemmea behwa defo askwafo yo ye damase enne yengina getum se sunsum kasibi aba ofia ha na eye nyekwa Akuapem sunsum na bewura yenga yehia nyina mu wa ha enunti ena ne fia ha yire ye kan ne saa medwumadi titiru a wode ahye mensa enne se odwira wanga eye dengade na den tikura ne yetwa den faso kra ena emaye Odwira a ya kan so what the call potokasema and our friend no purification ye purify yon intinitie musadi nyina ye dwira yon 200 years ago and the idea of Odwira ebai enam nyome biso na enkrofo purpose of Odwira no obroni se evolve afibia botai no ebi beka ho nti Odwira yere yeyi ne yeyi enne ye kase Odwira ya next year botai foforo ba beka ho na ni titiru pa na me ba bebobo so ni ehun se Odwira e ba betwa the 200 years yeah ye kan purpose no cry then the first one the purification of the land, the people and traditional authorities. Any the main purpose purification of the land, the people and traditional authorities. Imra ayo si adio to see abiesa emra so si ebedwira no dwira no Akuapem ni so dwira obia ne titiriwa ne se ore pra wo ho emusu nyinara na yiye mra na musu enkwatiri nti odwira yewura ye ba be purify na biara sunsum boni bia tewachi ane ni die singina ye gware ne fe ye fiwa obiara oyo hemia wa hye ne kana ye nyina ye dwira ye ho na fe ni titiru oman Akuapem state nti enye Akuapem ko ne ye redwira from Brekuso to Apredi ye kansa na enye 17 obiara se satellite yi na beka ho nyina ye redwira amang ni nyina ntim repem won asa ma ni hye wonsa wo behwe na won adu se adwuba no. Number 2, offering thanksgiving and consuming the new yam as a symbol of renewal. Offering thanksgiving. Yen rasofo mo na wa ha. Yen nyina yenim se sebi enye Christians pe enna edda otwede ampon ase. Yen nanom fititititititi nyina nim se totorobo sunyam bibi wo bebi oni obo ade nti na ni ding doso enye obroni no odi ni ding breyen yenim ne dedaw na sa mri ene ye faso
near danasi near wayama yingina obi waha neba wa bompaya mana se omomoding na onko secondary school afi wa kobi oba bedasi obi waha ohiamba wa banku wafi wa yimpaya man wa nyaba ore dasi obi waha enedwuma bi opese epeja afi etwam besi donini na adwuma ni nyina peja meka minwie da but a period of thanksgiving ye ba beyi efi ne kwa ne ada onyankopon ase sonko wone a waya mayen na ne titiru ye de hyemu a ube se Akuapemfo ye what time a ye pai yemba yirebi ube kropon ha ye krubifo na wo bua no wo pai no wo ma kwan se ye nyina ni nti thanksgiving no ya de bayire no shem na ya dase se bayira ko na sangaba ya to say biesa honoring ancestors and deities through traditional rites. Honoring ancestors and deities through traditional rites. Hey, you be general tell me what that is. One man on sape o sempeni kofi. Insuye woha ademim edeng. Wonyinara ye dedi se wokan hone momang tiase. Enti Odwira ye disi wa ni anidi fata no ni hwa no date singina enti na nansa me hu akomfo no wo ha na mani age won so wo gina fa eno wo hwe ena ne makoba won ne hu sunsum no yen a ye ni anua sabi ye ne hu enua no makomfo ye da mase se mo bua na ye date singina ra ye na ye kai wo. Next one, you're preparing the king and his people for a prosperous new year. Yang afia ya kan ko wo Akuapem mo no. It begin with Odwira. Yang afi no, yang kan London. It begins with Odwira. Enye judo Christian den ye de hyehyɛ yende. Enti ye Odwira ewia na yen new year. Yen twɛn bronya. Na ansa ne betwa no yen himpon ye prepare ohene no ne na himfu nyina ne na hinkwafo nyina na ya srese afie da yen anim no enkoye emaye nti enra osiadoyo yereba begware ni nuru haban ye be pu wisa aye neoma ebedu so no otie ne nsa ogunsa odi bi hye nenum no pugu so ya eye wi denkoto opu nenum nsa na ebigo ogunsa na ukotrase na usew bi na udi gwaru ho eye nchira nkoto yerba efine yerkwa akom ye yakan Odwira. And so you're mourning those who passed away in a long time and the previous year. Odwira, I can miss evolve. Yen to me Odwira, yen nenanom, yen kai wong, kan wakan and a wong efim. I can fo any young Akuapem so ye did this a walker, and so what that's all. Enti ye debisi ho. Ma ye kai wo ye fre ebo wondin oti amigunza akra hene oti menchen meti so ka bobo ye nenani mudin bobo ye nenani mu mo bia din ye oti am kwadade ante oti am kwadade mesraw bo furukum din boko am furudin boko adade din boko se ekufo ode da biara wo beyi mpai mesraw ma wurire mfi wo ha ene wo ho. Next one, you're reaffirming political alliances and traditional leadership structures. Nyaka ne se, ahinsem,
ewo Akuapem Odwira ene yehu who is who. Odwira ene yehu who is who. Inti ye political alliances. Akuapem ha ya hyehyɛ se ufi ɔman hene so pɛ na woreko ne 5 divisional chiefs. Ufi ne 5 divisional chiefs pɛ na woreko krosu na ufi so na wokɔ adikrofo ufi so na wokɔ abusua panyin fo so. Sa structures no ɛwɔ hɔ. Inti Odwira a time of reaffirming political alliances and traditional leadership structures. Hey, mpakamfo Odwira biara woba nkunwafi beti wonten mu. Oferegwa eni enim no. Nana Kwesi Akufu a ɔte so no. Ono na ogina ɛhɔ ɛma oforekum egwa no. Na yen nyinara yeba yebekantam ka kyerɛ oforekum egwa si. Obi na kan o so ohene yebesum wewu. Ɛyɛ ɔsom. Ɛno ne fi hɔ a no biara wa hye ne kna enso ba be reaffirm ne allegiance to the stool. Impempi wotintem a woka wia afe no nenam. Mla te so oba. Da bia meka me fro hene bi o so hene na de ntumi mo me koje me check wo baabi. Da bi wo say wo frema no pa. Ewia enodwo me sua me yi oyare ene abew. So wo ka tro hene se wo koje wo check na enyo yare na enye yi a utomra sheda sre kwanso. Afei reaffirming political alliances strengthening military and social ties. Young Odwira initially near yedi started kra nansay yenta modin kra botaya ne woyeng enim strengthening military and social ties. Some military ties no Akuapem no war formation and ye de chichi. Inti yesora yese nifa hene. Yesora yese benkum. Yesora yese I don't think. Why you wreck you? Oh no she. Se kwan muye. Na momra. Ufa nifa. Se nifa hene ma signal. Untumi mfa nifa ho mo. Likewise benkum hene. Just say the here you're lucky. Ya tewo hene na ti wa de nim nti otuo ntan kan yen. Na woti domfo. Wo attack fi ya ti a enkan yen o ye tai me de ho pa. Nti ebedu ho no ni enya fa ho di. Nti na jasefo ye ntan ko bi no. Ye hwefie. Nti Odwira ye time of making sure SARS yen structures ye a strengthen. Ya shemuding no bien hu baby o. Proclaiming the unity of the Akuapem state. Ocham kwadade ogunsa no. O se won ka Akuapem nyina momu na won hwe na biakoye enye adwuma for unity is strength. Nti Odwira ye ba be chei sempapem wo ye mu a enwie peye. Proclaiming the unity of Akuapem state. I don't think foba. Benkumangba, Nifamangba, Eyireba, Chidomfo, Obiara wonga yen in one voice and one accord. Yeba ni ebide yengeni. Netitu bebia efed Odwira ekoduno ye taking stock. Abang wasi. Oh, after 4 years. Obe bunkunta chere Ghana mangu. Say ye deng ne yes say I funsu ye bunkunta o. Taking stock. To obisa so hine wo kai sa fie twa mu no. Obe ye tree planting ye hu dua bia mfifi wi o. Stock taking. Stock taking. Yes ye be yes say. Nti ye mra ye take stock. Na ye hwese. Deng botai ni edisi yen eniso afie twemu
na yɛrekɔi dɛn foforɔ ɛnkyɛ chairman no de nhyehyɛeɛ a wayɛ ɛba bɛto yɛn anim na wobɛhu sɛ Odwira ne ntaban atrɛw papapapapapapa sɛsie social aspect of the people no kra reyɛ ɛdi yɛn kan kra kyɛn traditionally because yɛwɔ mu yɛn apɔmuden te dɛn yɛn education te dɛn yɛn political alliances te dɛn ɛne ne nneɛma nti the focus of Odwira every year bia expanding menka na enware prepare nea yɛpɛ sɛ yɛka ne sɛ Akuapemfo sɛnea agyanom bi a wɔwɔ Winneba wɔka se aboakyere mekɔ m'agya fantefo no mu a wɔse fetu wokɔ he a wɔse akwambɔ wokɔ baabi a wɔse hɔbɔtwotwo wokɔ baabi a wɔse dambae Odwira ɛnua ne Akuapemfo na saa fa no ɛne yɛpɛ sɛ yɛbɛhyɛ baabi a wɔ baabi a wɔde kyerɛ yɛnka sɛ obi twɛ Odwira wɔ baabi a ɛnyɛ ne kwan nea yɛka ne sɛ yɛn de saa ɛna yɛyɛ ɛkyerɛ sɛ yɛtwa Odwira ɛnua ne yɛka mo yɛn nyinaa hu sɛ botae no dɔɔso obiara wato ne nkra wafrɛ no wɔn ama ne robi somple yɛnhwɛ na saa nneɛma ɛnyɛ ne nyinaa na maka no yɛmfa ne nyinaa nti Odwira a blend of ritual, ceremony, artistry, entertainment, each unfolding in specific locations according to well-defined structure. Hey, Asukwafo, wabɛkyerɛ wontumi ɛwɔ baabi. Akonfo bɛkyerɛ wontumi ɛwɔ baabi. Ahemfo wabɛkyerɛ wontumi wɔ baabi. Obiara asafodwomfo a while ago muhu nnwom ne spirit a ɛbɛhyɛ mu obiara na yɛahyehyɛ da ne in such a way sɛ obiara bɛnya kwan ayɛ ne de na ahyɛ Akuapem ne Ghana anuonyam medam ase bebree. Yo, okoforobo oye man osi ahene tu ahene oja aware yeda wase. Enemy refi mante. Yo, Sabri eye Odwira ye were planning committee chairman. Ono no da no ya. Oreshe na wedi anim na watutu Odwira ho bribia na yefe na ye nunyam ede ama Akuapem ye nyina ye de nsembo besia nana ewuku sechi a oye Akuapem mpuntu hene ono ya no san ye achiampem hene ewo jasmen mu sabra nana rebe ye wesre mommom nsem mo hene na wedi juma sunu bebiri wo Akuapem mu ne Ghana man mu. Medase ochiamia na afi osi ade yo kwasi ekufu otuso abiesa nananom mpakamfo kronti adonten jase nefa benkum nananom okuman mpanyimfo yenwura regional minister ena aban mpanyimfo ejanum menanom enedi aha ayiri papa na 200 years de mfi ahenu me say wo kwachi a nentisa kra microphone ya ekura mi 1826 na bi ni ho saa o na bi ni ho
Mitrese camera yeti hai obi akra mobile phone na obi akra mobile phone 1826 na bi ni ho saa o 1826 camera ni ho mobile phone ni ho fan na ebo wo ha na bi ni ho saa na yuase no enye no kra ne na yen ne na mo hwe ena wodi Odwira ba Akuapem for 200 years yetwa Odwira na afi 200 years edoso nia na osim kan eye Odwira purpose ni aden eno de yentumi nja won chen ese se ye ni nyina na mom esanse eye 200 years de na niama bi na ese se ye de ka ho na ye de ka ho na wiase nyina ho nia ye nti ene juma edam enim no abrofo se the strategic roadmap eye kwan a ye befa so de atwa eye afi Odwira a eye 200 anniversary no na nsa na me yesa no na Madaroma Mankasa na mo apaw eye traditional council apaw Odwira planning committee na me pese planning committee fo nyina mpacho mo sorry na mumra ha na memfa mo nkyere eye won ewo ha mo sorry mra mpacho Gozi mumra nim ha Yo. Very, very short. Yo. Nananum. Abeti. Nananum musha. Na Odwira no. Na eye Akuapem nyina asem. Na mpanyimfo a wogina hei. Won no Akuapem hene. And the regional and traditional council a power so one year jumano inti there were 7 subcommittees bakon near dikan and any traditional the we ye dengo and no na denim and no na dikan yen tradition and no sikasem finance partnerships and sponsorships and also ehu hia papa to finance for mo ho ana sana yo eno echi no media communications eno so ehu hia papa enemre me chese wontumi nya de abrofo ne ade abrochirifo nyina ese wo hu nia ye ena social activities me chese fonton from cooking competition ne ayen ye da ne nyina ye be ye afi eno echi no ahoho beba infrastructure sanitation and also ehu hia papa and the enya ha eye me say Akuapem nyina divisions nyina security logistics protocol and also ehu hia papa and ye wo food and beverages and the yeba okwan bia so no me say sebi na nakra hene se wo food and beverage for mo ho ana yedi ebiesa bi ba beka ho eno no diaspora external relations eno so ye bepa committee and research and documentation and also me just say in the next 100-200 years no na we hunia ye na Odwira preserving it no na eno so ye and future youth and education and also ye here committee kesepa na wa hwe no Inti nananom yesha mobo Odwira 200 ebeye sronko papa na yen committee no yesha mobo se juma amudi amayen se yen ye no yegusu
ye ding ene ye wo theme ye de betugwa ye wo anniversary logo ye de betugwa ye wo anniversary cloth ntama de ye mfa ne agro kra eno nso ye beka ho asem festival calendar and a partnerships and a sponsorships. Intinanum, Edumano, Yabepa, Ananum Midamasi. Akuapem Damasi. Nananum Senia Recono. Yen strategy near Yababeyano. Yawo pillars, 5 pillars. Mabubo so tem near Dikang Senia Kadadano. Yen cultural heritage and preservation. And the Okwambia Sono SAE. Odwira is first and foremost a sacred tradition. Our first duty is the preservation of young culture. Number 2, young community development and social impact. And also, Okwambia Sono, Yanga Niawoho, Intiniama Yebe Ninano, it must impact the community positively. Now, yeshua education, yeshua healthcare, yeshua community infrastructure, yeshua youth empowerment, skills development, yeshua business promotion and entrepreneurship. Afi business forum Akuapem yebeye. Number 3, tourism and global promotion. And also, I say, wouldn't him send ya hati dadao. Yem frama a unique environment. Inti and also yebe position Odwira globally as a cultural tourism destination. Number 4, infrastructure and event excellence. And an chatu, strengthening our institutions and legacy. Send yebeya, mi just Odwira yebecha for the next 200 years and coming. Yen jao bribia wechi, yebe arrange send yebeya, yen finances, yen systems, yen structures, ebe support. Send yebeya Odwira it will become a living thing forever. Intinananum nye juma community organization committee planning committee in kuto betumi aye dia ehia yenyina yemwa ye friend a call to collective responsibility yempese yebejaw obia wechi enya dia onipa ba ku betumi aye nti nananom yen youth, yen security officials, government, Madam regional minister, say obia beka yen ho na yetumi ye. Specific activities, eno de edoso papa. Na afibia busumbia no yebeye niama ne bi. April eriba in 2-3 weeks time. Yefiasi, and it will be a health outreach. And no, Nepal be 1,000. Yebeye we kropongha, ye na ye the various divisions. But Niama yebeye the exhibition center kaho, public lectures, akrofi crystala, yen wong, yen school full education day, yen jawon woho, yebeye Akuapem inter-school quiz, yebeye skills training, young mia, youth engagement. Maka business forum no dada. Now baku binswa ebe buaye going forward. Enu ye Akuapem endowment fund. Enu di wi Akuapem ni bebia wo bia no you contribute to this endowment fund. Yebeye Miss Odwira. Enu di Miss Odwira 200. Enu di ebeba so papa. Na eno de mankasa meye judge metra mu bi yebeye afibia cooking competition ye wo diaspora engagement ye fiase ye nuanom a wo America okusakafo ena UK fo ne ade ye fiase ne won kasa eno nyina yebeye promotion of young tourist sites
yɛbɛyɛ ade nso a yɛnyɛ bi da ɛno no honoring awards mekyerɛ sɛ Akuapemfo a wɔabɔ mmɔden a mekyerɛ sɛ wɔayɛ ade ama ɔman Ghana ne wiase nyinaa yɛn nso yɛbɛhwɛ yɛbɛma wɔn honorary awards nti bosom biara no there will be an activity yɛn ne ɛyɛ legonfo adi ho nkɔmmɔ wɔbɛhyɛ da aba ade a wɔfrɛ no cultural enactment of Odwira no nti mekyerɛ sɛ firi titi wɔba bɛkyerɛ yɛn sɛnea ɛti bae na ɛno no yɛbɛyɛ wɔ divisions nyinaa health sanitation ɛno nso every division tree planting every division education fairs every division and social activities ɛyɛ football gala ne ade no ne nyinaa yɛbɛyɛ right across Akuapem nananom edu sikasɛm na mekyerɛ sɛ yɛwɔ yɛn donors a yɛne wɔn firi titi wɔboa yɛn yɛnim sɛ afei de ɛyɛ 200th anniversary no wɔngya yɛn mu da yɛnim sɛ other donors nso bebree I express interest sɛ wɔbɛba nti yɛwɔ nea yɛfrɛ no partnerships with corporates and with private sector and no yɛwɔ several packages ɛyɛ sponsorship packages for groups and individuals nti obiara mekyerɛ sɛ woyɛ interested menim sɛ wɔn mu bi koraa wɔ ha yɛwɔ payment platforms a mekyerɛ sɛ yɛbɛyɛ pure integrity ne ade nti ɛno de ɛyɛ sikasɛm menim sɛ nananom sɛnea wɔbɔ a yɛn ma yɛtumi yɛ launch wɔbɛhyɛ daa babio nti ɛnde yɛn suro koraa nti mpatwɔ yɛmbɔ yɛn nsɛm ma nanam sɛ menim sɛ o say charity begins at home nti nananom Odwira yi ɛyɛ soronko ɛyɛ Odwira a yɛba bɛtwa ɛnyɛ kyerɛ sɛ Akuapem hankutoo na ɛnyɛ Ghana na ɛyɛ wiase mu nyinaa wokɔ Ghana Tourist Authority wɔwɔ special platform a mekyerɛ sɛ Odwira 200 wɔde ato hɔ dada nti yɛreka sɛ na wiase nyinaa rehwɛ nea ɛkɔ so a bebree nso bɛpɛ sɛ wɔbɛba nti nea mede me hia let us have unity let us have ambition mo bia nsuro ade abeto yɛn ɛyɛ ade a wo wiase mu ɛba mpɛn baako pɛ yɛbɛkɔ yɛbɛgya w'akyi ama wɔn a aka ɛna wɔn a ɛbɛba nti let's work together with dedication and harmony. Let us honor our ancestors, let us strengthen our communities, and let us project Akuapem culture proudly to the world. And when future generations look back upon 2026, may they say that this was the moment when the people of Akuapem came together with purpose and with vision to elevate Odwira to new heights. And when the drums of Odwira sound this year, may they announce not only a celebration, but a renewal of a people and the triumph of a heritage. Nananom, the road to Odwira 2200 begins today. Chedi Ampong, may our efforts be blessed, and may the spirits of our ancestors guide us. Medamwase. You, Chairman Yedawase. Na ya introduction MC ya fee kuba kwea. Ahimfia wani ahimfia na eko nakra na eye Akuapem Business Club. Wa yesre no ma wo musuka kra emayen. Yewo owura kwakuda nso yewo Ofram wa ha. Ono na amurukuru ho no oton ni oma ho ne yewo Miss Queen. Eye koko kwapong ono so ha ono ye CEO ho yedamase. Yo Guinness record holder ewa ha yewesre na yeburidinga eye Sharon Didi Paddy owa how many musumayen yo Guinness record holder enye easy
Sa record in just we are singing yo. Baby eduno na yemba yenua. Enne 200 years uso beba no abekebri bi a kire Akuapem. Ene ti sabri ye wesre na yenua KK Fosu we du ha na omregwe mai. With the empenifo mu na mabano empenifo mi chiama ho brase mu nana nyankoda woni wahema ene wahemfo yenyi ye no se ifi ha na yawo mi mango ase timi free mango ase no me se bikoto nyu akra ena mother ne star mango ase fo me papa free mountain ena mama me free dodowa timi fi pani ntino nana twa Odwira 200 years anniversary na samu ye lunch nia na se mamba bia na te se me fifie nti enra na menya ntie no na me frɛ nana nso opportunity oso obotwen me nyame ncha de metimi abedu nana ase a binti me mfia nko ambra me mpro me mrewom na te se achede na modo wo me no na te se NCP iti nana onkwaso na me MC ewo ha ne regional minister nso wo ha de na say security a tight ma keke DJ are you ready siya munu nenye habro obebi mu data kuma biso asio na ebo uninto pam from ede no kresa misia obey sunsun to misu na ho ofanso te senhwe akona te se poko media warrior sem to nenim fisetwini anim da hwa mo medi besi suama samoabo midday sorry be say funtum retu den chemfretu yedi afui bebom odonto kwa di ebirinsi da nana odobe ya manti asiaba nana kwanda wa DJ drop me track no DJ one shot me mama mo no be do how Sheminam penny me deep boom Maya mother so don't come on here or don't tem I see you miss so mama say she Maya mother so as you come on here as you tem midday so pray anyway say ye kodwa mu se ne ye hu mpanifo ahemfo se ya no na tonyom ne ye bɔ mama ne dada etimadu ha no nana say DJ no ambo krampo na mebo mane sidana jufana min kome koda yana mafi obe wonu nkomo sidana jufana min kome koda yana mafi obe wonu wapinti me bomenia nisia abenfue ore untamere onu to atima me awande miache odohima awande miache nti berefi all say see who nege abro obebi mudata kumebisa see ebo we top from mede to cresse mishia obey so to misio na won fansu to say jire akona to say boko media warrior sem to nenim to say kinyeli muda wa yemo the best from samuabo ide sorry be say untum retu den chamretu yedi afui bebo don't talk quite very see though odobe yam I'm not taking it's shine away me amor also it's way nana see I'm burning na moya number 1 what it hey Odwira Akuapem that's why Emma
Medabase, Nana said, I'm going to say, Yamiso Bibia. Yes, Momo same man, why are they papa, why are they? And it will be, I say, when you're in Kita, what if Remunam, no, what in Yanamadada, no, and we are deep, Wama, high so. You na sabi nanka nyumba kuna nanka mewe so bebo yinsi uhine na akofa hinsa ucha but no want to me amobiri ninti nansa ni biwi no bebo amahe keke yebesre empenye wa hasi nyumba kuna aka osahine ni mpanyinsi yinsi uhine na akofa hincha ucha Wait there. Enya moa enka me here. It is yensi me hene na me kofa hen cha benko. Na mom ayamunti e na me so me organ ana me boa. Na to you I make the organ. Yo, Mr. DJ, yedasi. Sabri, young Mama Sharon Didi Paddy. Owaha, yebesreno na osobetu na enumutu kakra. Abro rebe answer na obinya record, Guinness Book of Record, no obinya award or and that form. And inti obegwemu mumye monsem kese infeishiano na ne wona budinga wakoji ne esuye nsembo no sana na no mu yidi esre Pacho nana michiao ahemfo ene mpanyimfo nyina ane ahema michiamo Pacho ye frame Sharon Dede Paddy ba woni me se padiki ewo me art world mu na me ewukugwa ba ko bi me ba ha ebe man na painting na mfacho enti ene what once afre me say ye lanche 200 years of Odwira no me mama fi abri me papa no ye kroboni na enti mefa efi Akuapem enti meye imagine say obi a metimi attempt the largest leaf print painting which is the first record ever the whole world mu obi a enye sa record neda enti me first person a me de Ghana akoma up no so to set that record. My imagine say me de ahabang eye prints ninti no. Say no, ma started send me infusing leaves no into my cultural and heritage paintings. And it taking me to a whole different dimension into sustainability, biodiversity, protecting our greens and our environment. And due to that, you know, I made PhD in Museum and Heritage Studies at University of Ghana, Legon. And me Juma as an architect, so Accra Technical University. And me combine this and money na near me person me say for Akuapem and Mufrano. Me say ye be a lot of art sessions
And it won't just be the drawing. It will be tutorials, talk shows, brainstorming on our ecosystem, because I'm trying to say, introduce eco art into the art sector in Ghana. Inti mestre na say 200 years oma mekwan na menya access to mofrano na me ne wonya wo wanema enchire wiase na me unleash talents and so out of Akuapem mofrano, because I believe say there are so many talents we don't even know. Apart from that, so art is also a therapeutic. I had an instance at an orphanage where abofrebi a painty obi ori smoky. Me pisa nienti no obi wakache me say na oye oka am robbery gang ko. No wode ne fa windows mu. Na wode na ko rehab when him say wa clear, but non clear nti art no and ama won hu say or images no on team. Nti I'm sure say it will do so much work for Akuapem. Say mama me sa kwan no mama ya. Nti nana pacho me de to anim ni me da say. Na me person me magazine back say mo be ma me kwan. Sabri de achiame osre kwan na pa present magazine ama yengra. Yo, yeah, mama, paddy, yeah, that was a papa, o se be queen din fatana kono. Juma sonona, where the young ran and empaying, you could manginess what I wechi. Sabri de na oba tangpa, owe pie man temuha. Yekes oba tanga, no ba tankeke. O the position, or bodyguard. On other eastern region no sa bang neng musini na yang mamai medikanga kandadao se unse be queen ding fatana kono. She really deserve the position as a regional minister. Lisani say oridi juma suno ediama Ghana man obey subscribe be regional ministers are be briaba. Yefre young mama Rita Akusia Awati, the regional minister, now abeka kakra edi Akuapem. Ye mama, ye dawasi. Medasi. Your Royal Majesty, Obrimpon Kasi, Osia Deo, Kwesi Ekufu, the third. Nananom here present. Our honorable members of parliament, if here present, my honorable municipal and district chief executives, heads of our schools, distinguished guests, our partners for this year's Odwira festival, friends from the media, our sisters and brothers from the diaspora, ladies and gentlemen, a very good afternoon to all of you. It is a great honor and privilege to join you here today in the historic town of Akuapem to witness the launch of the 2026 Odwira Festival. And I bring you warm greetings from His Excellency John Dramani Mahama and from the Eastern Regional Coordinating Council. And I also extend my heartfelt appreciation
to the Akuapem Traditional Council for the invitation to be part of this year's occasion, and also to be part of the planning committee for this 200 years anniversary of Odwira. Today's gathering is not merely a festival or a lunch, but it is the beginning of a journey towards a historic celebration that reflects the spirit, the soul, the resilience, and rich heritage of the Akuapem and the Akuapem people. It is a sacred tradition that unifies families, communities, and generations. It reminds us of where we come from and the values we hold that guide us as people of Akuapem. This year's celebration is particularly significant because it marks 200 years of the Odwira tradition among the people of Akuapem. 2 centuries of culture unity, reflections, and renewal is truly a milestone worthy of remembrance and celebration. It is a testament of the foresight of our ancestors and dedication of our traditional leaders who have preserved this heritage with pride and dignity. As we launch the activities leading to the festival, we are reminded that culture remains one of Ghana's greatest treasuries, as it strengthens the bond of unity among us. It promotes peace within our communities and proudly showcases the rich identity and history of the people of Akuapem and beyond. Beyond the cultural significance, it also creates opportunities to promote tourism, attract investments, and stimulate economic activity and growth within the area. Government has fully recognized the important role our traditional festivals play in preserving our tradition and supporting local development. It is therefore fitting that we commend the Akuapem Traditional Council and the Planning Committee, of which I'm one, for the foresight, dedication, and commitment they have shown. So this here, I would say we have shown in preparing for this landmark celebration. Today, I want to remind the people of Akuapem that I'm one of them. This effort gives us great confidence that the 2026 Odwira Festival will be a truly memorable and impactful one for we, the people of Akuapem, and Ghana as a whole. Nananom, ladies and gentlemen, true development flourishes where there's unity, cooperation, and a shared sense of responsibility. The success of the 2026 Odwira Festival will depend greatly on the commitment and active preparation of the stakeholders, particularly the proud people of Akuapem, both at home and abroad. I therefore wish to use this moment to call on all sons and daughters of Akuapem to rally together in support of the preparations of this significant event. Let us embrace this celebration not only as a cherished cultural tradition, but also as a valuable opportunity to showcase the rich heritage and potential of Akuapem and the whole of the Eastern region. Nananom, on behalf of His Excellency, the President of our nation, the Eastern Regional Coordinating Council, I want to assure again that we are going to continuously support and collaborate, ensuring that the 2026 Odwira Festival becomes a memorable one and a successful one. May God bless Osiadeyo and Nananom. May God bless Akuapem, and may God bless our dear nation. And as I end, me person make us say this year's Odwira Festival ain't easy. Na yeshua eyese kutu sense eye kutu say bam die mente me manesa. So for the start, I want to support this launch
with an amount of 20,000 and the whole of our effort from presidency. I want to assure Osiadeyo and Nananum that this is just the start. I'm supporting with this. Our government is supporting with this to start, and as we go through the journey, whatever support we have, we'll add. We did not come here just like that. I want to leave this. We are here with 1 carton of schnapps, 2 bottles of whiskey, in addition to the 20,000. We want to promise Osiadeyo and the people of Akuapem that there's so much that we are going to do during the process to the end of the celebration. And see, I feel Odwira here, say kutu. You, young mama, regional minister, yeda wase papa, semidi kankai. Idi yamana mekai regional minister. Orukura no say kutu, say bam. Ne say we otie infane guruso. Isane say regional minister, ebuya no say kutu, say bam. You, young mama, yeda wase papa. Yeda wase papa nyame shirawo. Watu Akuapem anim odo share dark ba fia hada wodo ba ifufuru be share bose osumu wiemu obesumu Akuapem na wedi ubo share so ugusoro som yeda wase onyame nhirawo sabri yedu baby obru ni beke say royal address edu baby a yenwura His Royal Majesty Osiadeyo Kosie Kufuor Tosia bi saka unse biri Akuapem no subruni an owan wo fedru anansia ne ye mapping no se jabayen edu bre so kasa na so awro ne ka e de ahye osahene boafo ansa a otoso abiesa eye Akuapem krunti hene nti bra osahene rebai momme yemfa nsembo kese esia osahene kwan Yengura Otiagum, Osiadeyo Kosie Kufuor Otoso Abiesa. Akuapem young honorable regional minister. Akuapem of Municipal Assembly. DC Okre. Nananum Pakanfo anase divisional chiefs. Akuapem Nananum a young cruso a him for. Nananum edu crufo. Okuman pehin. Nananuma himia. Ene pehin asofo. Ne adofo a efi. Eye mia be pui waha. Ewie yamamunyina akwaba. Akuapem hini so mama fishiapa. Mfi bebre ni etiase. Na Akuapem afane ntamapa efura na anu disem a wachechosi yemeka nkyere omanfo wiase ene Ghana man nyina na se odamase mama fishiapa mfi bebre na Akuapem afane ntamapa efura eye mfi ahenu echini a Akuapem hyehye eye afasha edimui na se yehwe Ghana ha ana se yehwe wiase ha nyina eye afasha edimu ekwa akiri a se wo hwe nipa kra ne abrempon a eba Ghana ha se yeka afasha ne yanka Odwira nka wa na kire se enimu na nanom de se adwumadi to ho ma yen se yebesua amane beka amane ho nsem a kire wiase ane kroma ane miye nyinara
na yada na yɛ nenanom nso yɛ akyerɛ wiase ne ɔmanfo nyinara nananom mfe ahanu akyi dwumadi a ɛyɛ yɛn wura ɛyɛ ɔseado ɛyɛ ɔkwasi akufu nso bere so yi abɛdu ne mpɛmpɛn a adu sɛ ɔrehyɛ mfe ahanu yi sɛ ɛbɛkɔnkan mu nyinara mo bɛboa no nananom titiriw ɔmanfo titiriw ɛna titiriw ne sɛbe ɛyɛ yɛn amanmufo anaasɛ amanwɛfo bɛboa no na dwumadi nso adi mu mfe ahanu ne atwa mu yi na nananom kɔɔ ahokyere mu wɔkɔɔ ahoyaw mu nanso nyini nyinaa mu ɛyɛ nkunimdi a ɛbae ɛyɛ kantama nso ɔko no nti ɛna nnɛ menew yɛte ha yɛafa yɛn adwurade fɛfɛɛfɛ yi anka obi bɛka sɛ yɛrehyia no a yɛhyia sɛ dɛn yɛnhyia wɔ tuntum mu ɛsiane sɛ nananom di nkunim wɔ kantama nso ɛno nti no wɔhyehyɛ saa adwurada yi anaasɛ odwurada yi a sɛbe yɛn nso yɛde bɛdwura yɛn ho na ɔman no afa ne ntamapa afura o sɛ ɔntumi nyɛ ne ne manfo ɛne ne mpakamfo ne nananom rentumi nyɛ a ɔnto nsa mfrɛ yɛn mampahin nti yɛde ɔbɛfa saa akonnwa yi so na ɔde saa asoma yi asoma yɛn a yɛregyina minister ɛna afei bio nananom ne mpahin a wɔ aman so ɛne ɔman mu ne amaman so nyinara ɔto nsa afrɛ mu ɛyɛ saa 200 years of odwura yi ɛsiane sɛ afei odwura yi ɛyɛ soronko na nananom nyinaa nso ayɛ adwene ne pɛnkoro sɛ yɛn nyinaa nso yɛbɛka abom na yɛde asom okuapeman na yɛde nepa nso a ɛwɔ mu akyerɛ wiase ne ɔman nyinaa ɔsɛ ne pɛn so yi de ɛnyɛ ɔko na ɛwɔ hɔ na mmom ne pɛn so yi yɛ berɛ a ɛyɛ mpuntu sɛbe skul kɔ ne nneɛma a ɛbɛbuo okuapeman na ne pɛn so yi de ɔhwehwɛ nti ɔde bebree na ahyɛ nananom ne ɔmanfo nsa sɛ yɛbɛboa no na saa mfe ahanu yi nso ayɛ krabɛhwɛ ɔsɛ ɔde obiara ase sɛ nnɛ ɔto nsa frɛ mo anaasɛ okuapeman tena ase anaasɛ wɔahyia nnɛ no mo nyinaa mabɛboa na ama dwumadi nso ayɛ fɛfɛɛfɛ na ayɛ soronko ɔsɛ ɔkɔ so ma afirihyia pa sɛ ɛbɛdu berɛ a odwura yi ne mpɔmpɔn ɛfi nnɛ rekɔ yi obiara bɛnya ahoɔden na ɛnya ahoɔden pɛ na ahoɔden a sika wɔ mu na mode abɛboa na mode aboa nananom na afei nso dwumadi afa ne ntamapa afura ɔsɛ ɔda mo ase ɔmama afirihyia pa mfi bebree na yɛte ase ɛda mo ase yo nsɛmbɔ no so a nananom mmɔ mo nsɛm saa bere yi de dwumadi no ɛdu ne mpɔmpɔn so a ne sa ɛdu berɛ a yɛba bɛpa ho ntama yɛn logo ne ade a 2026 yɛdwura yɛbɛyusu ne ade nyinaa ɛno nti yɛn nyinaa de nsɛmbɔ bɛhyia ɛyɛ odwura planning committee chairman nana awuku sachi Akuapem mpuntuhene ɔno ya no san yɛ akyea mpem hene wɔ gyaseman mu nsɛmbɔ no sa o nsɛmbɔ no sa so obi bɛyɛ chairman ada sɛ dwumadi ano no ɛnyɛ dwumadi ketewa nana mpuntu bɛyɛ mfe abiɛsani wɔadi dwuma sono bebree afɔ odwura ho abɛpem nnɛ ɛno nti nana na wadu ha yi yo yɛbɛsrɛ sɛ ne dwumadi no yɛakyekyɛ mu yɛwɔ obi a ɔbɛka twi yɛwɔ obi a ɔbɛka kyerepɔ nkasa Akuapem kasa nyinaa nnɛ yɛde aka ho nti yɛwɔ obi a ɔbɛka twi yɛwɔ ne ɔbɛka guankasa biribi a ɔbɛka ne team ne ade no ɔbɛka wɔ guankasa mu na nana nso aka wɔ twi yɛsrɛ awura no wɔ ha a ɔmmra ama yɛn kakra yo awura wɔ sɔre ɔno ɔbɛka no wɔ guankasa mu anaasɛ kyerepɔ nkasa mu yo yɛaka bebree
na edu eye theme na theme yedi betugwa eye theme me just ehwe niama ebien so honoring the courage, wisdom, foresight, those who came before us. Na enwechinu yebehwe enim. Yehwe enima. What legacy for the future? And only securing our future. Inti Odwira 200 yen theme. Mpehin nyina esom 200 years of Odwira, honoring our heritage and securing our future. Make a biom. 200 years of Odwira, honoring our heritage and securing our future. Yedebeba yentwi kasemu. Odwira mfi ahenu. Yerishe yen amamre enionyam na yakura yen dachi. Me se Timubio. Odwira mfe ahenu. Yerishe yen amamre enionyam na yakura yen dachi. Ewa okreka semo no. Odwira mfe ano odionyo. Ene ere ne amane enionyam ne ene pere ne manhye. Odwira mfe ano olofe enyo. Ene ere ne amane enionyam ne ene pere ne manhye. Odwira mfe ano edionyo. Odwira mfe ano olofe enyo. Ene ere ne amane enionyam ne ene pere ne manhye. Odwira mfiano olofe enyo ene ewre ne amane enuonyam ne ene pere ne manhye damase Ede say your boy and some mau your boy and some yo edu number 2 eno yen logo ye logo a na afeide ye yen ntama a ye befra na eno no nananom madaroma mbeprea na yen to yen samfre yen regional minister na nananom madaroma mo be mamu so a na yakoye sa adwuma no ewo ha nananom pasam oba also for Wayne. They say also for Beshas. Oh, for this 200 Oba. Yabesre wonchen kakransa. Yo, Sabri, chairman, and a dom, Yerushemo. Yada wasinyame won pempenso a wode ya bedui wo bra ye bepa yen logo yi ho entama yi
yɛsrɛ sɛ ma w'ani onyam ɛnhyɛ logo yi ma w'ani onyam ɛndɛ adi wɔ ha ma w'ani onyam ɛndɛ adi wɔ Akuapem mu na nana ɔse adeɛ yɔ nkɔsoɔ nso mmerɛ mu na ni so adeɛ hu mmerɛ mu na ma wo Nyankopɔn w'ani onyam ɛnkata Akuapem nyinaa so yɛbɔ mpaeɛ wɔ Yesu Kristo din mu amen. Culture for yɛbɛsrɛ mo kan wi commission on culture. Yepa ɛho ɛntaman wɔ Nyame agya Oba ɛna sunsum kronkron ne din mu amen. ɛna logo It's a logo no Akuapem Odwira 200 years 1826 to 2026 200 years of Odwira honoring our heritage securing our future and the yantama fe obia betobi fe aye for kra no bonya de kra obia menya bi bibia wo Akuapem traditional area yo nti nananom yeda masi papa as I say you yɛbɛsrɛ mo wɔmɛgua mu na hɔ ma yɛn kakra yɛbɛsrɛ wɔmɛgua mu ɛna hɔ ma yɛn kakra sabri chairman ɛne na apamfo ama yɛhu sɛ ɛnɛ wɔn alɔnkye Odwira 200 years ntama na osi kwankyɛn adeɛ fɛ wɔde sika na ɛyɛ ɛno nti sabri wɔn abua toɔ sɛ wɔpɛ ne obedi kan atɔ ntama ne edi kan wɔhwɛ ne obedi kan atɔ ntama ne edi kan na ɔde aso dwumadi no asen wɔhwɛ ne obetumi atɔ ntama ne edi kan na ɔde aso dwumadi no asen naransa wɔ mo reba na sɛ wo sɔre ni ntina nim sɛ wo ba yɛhwɛ ne edi kan na obedi kan ama yɛn 50,000 for the first piece ɛdeɛ ɛtufoɔ bo yɛhwɛ ne ɔbɛma yɛn 50,000 cedis for first piece ɛyi ɛbɛkɔ abakwasɛ mu sɛ Akuapem di mfirihyia ahɛnu no wona ɔtɔ ntama edi kan that's right hey Oba Tampa Samekayo. Thank you. So we are buying the first batch of the cloth on behalf of His Excellency John Dramani Mahama. So we are buying it for 50,000. Thank you. Hey Yezu, Uyemizu. Oyemiza. Yo, regional ministers is sending a moje sui or that was say munyama by NDC. Sabri, regional minister, Attorney Edikan Ediama His Excellency John Dramani John Mahama. Na
Joma Maria Kessi Ebekana Huasema. Ye ka. And a fuel I have 4 and name a cram you tundra. And $1 Akuapem. I'm out the city chobia or passing dollar. Sabri Madaroma, Regional Minister Buano, His Excellency John Dramani Mahame Yawato the Edikan, Yerhen Obeto, near to being for 30,000 Ghana City. He the other form cra, he the fole 30,000. Nana one point in membrana 30,000. Yo, Muma Musem, Chairman say, Nana Okusechi also out of second piece, you know, for 30,000. For 30,000. Aka the Ediwobiu, near the 20,000. 20,000. It is about form, cry. 20,000. 20,000. Yo, divisional chiefs. Who's after Nane Okusechino? Wong be numunon so. Wong have Bobesangato. Another one 30,000. Muma Musem Mao. Hey, me pacho man munkunteni ye. We so when you now worth 30,000 each. Into 150,000. 1.5 billion. Yo, where Sabri Nana Opare Quaff. Onusu se near the 20,000 deno. Onusu Wato. Say, you're Obiaba Quia. Onusu Betoni Tosua Nanga 10,000. Ahemianum. In Cabo Membrana 20 Nano Paraquaff Ato. The Bamucha Mum said man and no paraquaff. Planning where the Marco Ting Pa. Yo, Simpiso here, Nana Amaekufu. Nana Amaekufu, Simpiso here. Mebacho sorry no more and say more. Yo. Now, already over a crowd in Sankoya, Branghemia. A china who say, oh, yeah, Simpiso here. Yo. Yeah, sorry, Nana Fachem. What's the Dini and Nana Akuapem? Medasi. Ono so ato fourth one 10,000. Ako obiaba ako last one 5,000. Obiaba ako last one 5,000. Obiaba ako last one. Yo, Nana Jua Awindo oni Queen Mothers Association of Ghana. What's also ato fourth one no 5,000. Yo. Aka last one credit to suye num 2,000. 2,000 de minimum sa hinana for kurabeto. Yo, 2,000 last one. Yet to suye num ni 2,000. 2,000. Yo, nano yenwa also no kurabeto on 5,000. In kabo hinen su sorry to 5,000. Mama musem mao. Nano yenwa and an kabo hinen was 1 to 2. Last one obeto on 5,000. 5,000. Wọ́n ayé adé pa mọ́mọ́ mu nsẹ́m ma ọ́ mọ́mọ́ mu nsẹ́m ma ọ́ mọ́mọ́ mu nsẹ́m ma ọ́ yéé wọ́n ayé adé egoro na ahyase ẹni yéé sábìrì yẹ̀wò t-shirt ẹni so kyẹw yẹ̀wò t-shirt ẹni so kyẹw colours ahorow bebree t-shirt ẹni so kyẹw colours ahorow bebree wokọ ọ́fíìsì wa wọ́bẹ̀nyẹ bi yẹ̀wò black yẹ̀wò pink. Your pink and a switch your white. Your white.
Yo, t-shirt here no so chewy. Yere and also yere richre. Your first person over to first copy 2,000 CDs. First copy 2,000. First 5 copies here what they are paying. 2,000 CDs each. Ubia udo Akuapem na open say udi can channel 2,000 CDs. Eno so chawo. Eno so chawo. Ah, kwaku danso na ofre me ana. 2,000 eno so chawo. Ana ofla. Yeah, ofla so out of first copy 2,000. Ofla you. Yes, sir. One fan come on. But your color bag now pay. Color bag now pay. If you are any moment blue no. Momfa blue no come on. O say 2,000. Me but your hine be you. Akuapem Yemra. Akuapem incoming. Yemra. You, Akuapem CEO of McQueen's. CEO of McQueen's. Owa Ose Wamra. Oreto second one no 2,000. Yewo aka beye ebisa hina biu. Nanano ma hemia t-shirt ye fe pa me hwe be fatam pa. Ebe fatam. Yo owura Kwaku danso ni ofla ene Akuapem we say water one each 2,000 2,000 obia 2,000 don't have to be sa umaka ebien. Yo sisi ano aka ebien yo ohene nana ekufu yamra na ohene nana ekufu warlord o say ono so ato 4 2,000 omra no meje wogwam o so 25,000 mama mu sem man o so 25,000 yes re aka last one tourism bacha memra na mi uso ofre mi ana last one okay you aka last one yes re aka last one nananom last one yes re enemy gina ho last one no mato 2,000 cedis me fans ni so mama me fans efei nananum se yemo bia nso nte se logo no Akuapem 200 years brand one person will be who say obi akọ China na wakọ bi egum uko chabi guma one will be di se na mrase Akuapem logo ya register ya patent eni to obi a wo be ko na wakọ bi abegum no wo so mu a one will be di se na mrase sabri because Akuapem mu hade ye bribia ye no soronko eni ti adubra launching cake ye 200 years launching cake adubra ye nwura nkasa beba na onimpakanfo eni committee chairman mpanyfo wa labe so sekan mu na wodi atwa cake ni mu fefefe na ewura bi wa ha wa frɛ no yo sabri yo yebesre na impintinfo wadaroma edu baabi adwumadi no edu no pomponso ayerepon enu ti ye the vote of thanks betua so na ohini wie pepepa otwe osore a onsan tena sibiu enu ti ye nyina de sembo be hia abonse emia no wada adwumadi na se amaye
Osia de Yakosia Kufu out of Sabiesa. Sabri, baby, I agree. Yet the Asidaka Sima Uchedi and Ponyan Coupon. One pempensua or the Abedri. Yet the radiance be brave. Sansa will be a real mamma. And they yeba has say, or no, and I will be a choir, my amane. Yaba be shemo, high be this 200 years anniversary. Yet that Uchedi and Ponsi, the other so be yet that ministers, a soft form paying for an one Jawan Jumena, Wababetna say, Edim Pibo at Saya Jumediachi, Amanaya successful. The end is soon so yada, or see a dear say, Yamin Shrow. Say 1 year in Swadi who can say, na and ne, Yejina high lunch, Odwira 200. I fade the end is soon so yada. I him for I walk. Akuapem ha nyina ya damase ahemme ya damu nyina se ewo mo ahofe ne ahokeka ne ahofama na mo de amasa adwuma yi amana ye fefefe ne edi ho so ye da planning committee for ase se omo so omo akeka omadwen abom ye de adwuma hye omo nsa omo yi omakoma mu aye ama bibia aye fe ne ye hu ye logo ene ntoma ye de be 200 years de di ho media ye damase say ye bribia nso ye program bia wa ha moba na mobe support ye ma asema ye beka wa ha no ekọ akiri ma obia te regional minister Nyame Shraw say wadwuma bebre ye na wagya ato ho na waba ekropon asa be support adwuma yi a ye wa ha ama na ye fe de di won so ye da oman ni nyina se obia ba be support ama adwuma yi aye nkunim Ewrade Shraw obi bia we da mase yo sabri de ne yade be ma yen papa sofo na wabompa de achira so ansa na obeba ne ye wa bi wa ha ode eye ochiame akufu ne babia wodi se adwuma yi no se ono so be ye cake fefefe esigwamu yi na ode abetai chi na ode abehye nuonyam eyoku apehine chiame akufu ne babia yesra obregwam no bi ehu onu ni oyoku apehine ne na oyuku apehine na keki odebeche onim keki ye pa se opese ode uni pedua kra ya obetumi dia ya ma ho obo no homoden pa otedati sabri ye beden ama papa sofo na washire dwumedi ne so amaye patoi ye bompai patoi mama yen soro na ye bompai ye de no nyam nyina ma wurade bra ye fiase ye bo wudin ona mutumi no ahoden so abefa dwumedi ni nyina no mama ahye wasomre ase ye de dwumedi na be wi asomdwumu a de ye kan se enum nyame kan wudin bri paso ye bompai esande enum nyama wurade ishira wudin wo enenso ne awaye ye fiase ye bawudin wa madwumedie no abewie asomdwe mu ye bompai ishira wudin bebre ene bre ye bompai se usi wahindie na omahene tumedia evade wodi ahye ne nsa ewo Odwira yi mu no ye bompai giant totoye bia evade pa ye bedi hye wonsa planning committee bibia mo beye bia no Yehowa ye bompai se mane nyina nya asomdwe mane nyina ye ndi onyam bri ye koso bompaye eja keki hye wonsa fi osoro mo soro ne sura so evade ye twam ana ye twa ye nkwan so ewa asomdwe mu ndi onyam mu koroye mu na ma ndi onyam aye kese ewo Akuapem so bri ye bompaye se obekoso ama ye nkwan ne ahoden fi sambre posibri ya yede Odwira de beko wie kura no wode banbo ne adoma kura obibia bri ra ye koi sra se obedi enim na wa hode akata ye mfiri we nim de wa adoma nim hwe ye nso ene bri asomdwe ya eteni pe nyina nti ase so no ene ye kra ye honhom ne ye nipadua entena
ɛnhwɛ Akuapem so ɛwɔ asomdwe mu ɛwɔ ne Awurade Yesu Kristo de mo ma yɛ nyina nka amen. Papa Yedase, Yungura Sorepe, only regional minister, and in Pakanfo, and everybody Jina Kikinechi, the planning committee chairman, Nana Mujina, chief FF. Sabri de Enchekra, Yungura Besori, Ubi anybody na your fan to you, sorry. Yo, Tiama regional minister, Obabeka Yungura home, na Pakanfo, Abekao, na planning committee chairman. You planning committee chairman for being no one account, no letter. You Okobu here no way.
Hey.